Exodus tie duasa mienu. Na ɔman ne hunu sɛ Mose akyɛreɛ na ɔnsane mfiri bepɔ no so ma no. Ɔman no boa wɔn ano baa Aaron nkyɛn bɛsee no sɛ, "Sɔre yɔ anyame ma yɛn, na woni yɛn anim. Ɛfiri sɛ Mose yi, ɔbarima a ɔkɔyi yɛn firi Misraim baeɛ no deɛ, yɛnim deɛ ayɛ no." Ɛna Aaron ka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Munyiyi sika nka a ɛwowɔ mo yerenom ne mo mmabanin ne mo mama asom mfamrɛ me." Na ɔman no nyinaa yii sika nka a ɛwɔ wɔn asom no mu de brɛɛ Aaron. Na ɔgyee wɔ wɔn nsam, na ɔde pɛɛyɛ yoyɔe. Na ɔyɔɔ no nantwi a wagu, na wɔkaa sɛ, "Israel, yɛnum ne w'anyame a woyii wo firi Misraim asase so baeɛ no." Na Aaron hunuiɛ no, osii afɔrebukyia wɔ n'anim. Na Aaron pae sɛ, "Ɔkyena ne Awurade afahyɛ." na wotua nhema bobɔɔ ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Na ɔman no tena ase didi nomee, na wɔsɔre goroe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, "Sane kɔ, na ɔman a wode wɔn firi Misraim asase so baeɛ no redi asɛmmɔne. Wɔamanneɛ firi kwan a mekyerɛɛ wɔn no so ntɛm. Wɔayɛ nantwie ba a wagu, na wɔasɔre no abɔ afɔre ama no aka sɛ, Israel, yɛnum ne w'anyame a woyii wo firi Misraim asase so baeɛ no." Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, "Mahunu ɔman yi, na hwɛ, wɔyɛ ɔman a wɔn kɔn asene. Na afei ma me kwan na mebu nhuru ntia wɔn, na memene wɔn, na memfa wo nyɛ ɔman kɛseɛ." Na Mose paa Awurade ne Nyankopɔn kyɛw sɛ, "Awurade, adɛn nti na wo bo huru tia ɔman a wode ahoɔden kɛseɛ ne nsa a ɛyɛ den kɔyii wɔn Misraim asase so baeɛ no? Adɛn nti na Misrifoɔ nka sɛ, adwemmɔne bi nti na obɛyii wɔn kɔɔeɛ sɛ ɔrekoku wɔn mmepɔ soɔ, na wapra wɔn afiri asase ani? Sane firi w'abufuhyeɛ no mu, na mma bɔne a worebɛyɛ wo man no nyɛ wo ya. Kae Abraham, Isak ne Israel, wɔn ko a wokaa wɔn wara wo ntam see wɔn sɛ, mɛmo asefoɔ adɔɔso sɛ ɔsoro nsoroma, na asase a maka ho asɛm yi nyinaa, mede bɛma asefoɔ no adi so akosi daa no." Ɛna bɔne a Awurade kaa sɛ ɔrebɛyɛ ne man no yɛɛ ne ya. Na Mose danee ne ho sane firi bepɔ no so. Na adanseɛ apono mmienu no kura ne nsam. Aboɔ pono a wɔatwerɛ n'afanu, wɔatwerɛ so ɛha ne ha. Na apono no yɛ Nyankopɔn adwuma. Na atwerɛ no yɛ Nyankopɔn atwerɛ a wɔakurukyerɛ no apono no soɔ. Na Yosua tee sɛ ɔman no rebɔ ose, na wɔreyɛ gyegyeegye no, ɔka kyerɛɛ Mose sɛ, "Ɔko gyegyeegye wɔ nsraban no mu." na ɔse, "Ɛnyɛ nkonimdiɛ ho sebo gyegyeegye, na ɛnyɛ nkuguo ho nteamu gyegyeegye, na mmom adwom so gyeɛ gyegyeegye na metie yi." Na ɛbaa sɛ Mose bɛn nsraban no, na ohunuu nantwie ba ne asa no ara pɛ. Ne bo fuiɛ, na ɔtoo apono a ɛwɔ ne nsam no gui maa ne bobɔɔ wɔ bepɔ no ase. Na ɔfaa nantwie ba a wɔyɔe no de gya hyee. Na ɔyam no muhumuhu de petee nsuo ani, maa Israelfoɔ no nomee. Na Mose ka kyerɛɛ Aaron sɛ, "Ɛdeɛn na ɔman yi yɛ woɔ na wode bɔne kɛseɛ aba wɔn so yi?" Ɛna Aaron kaa sɛ, Ma me wura bo mfu. Wara wonim ɔman yi sɛ, bɔne ara na wɔde asi wɔn anim. Na wɔka kyerɛɛ me sɛ, yɔ anyame ma yɛn na wonni yɛn anim. Ɛfiri sɛ Mose yi, ɔbarima a ɔkɔyii yɛn firi Misraim asase so baeɛ no, yɛnim deɛ ayɛ no. Na mesee wɔn sɛ, wɔn a wɔwɔ sika bie no, wonnyi. Na wɔde maa me, na metu guu gya mu, na nantwie bɛyi firi mu bae." Na Mose hunu sɛ ɔman no ayɛ bisi basaa. Ɛfiri sɛ Aaron ama wɔayɛ bisi basaa bɔ adapaa, wɔn a wɔsɔre tiaa wɔn no anim. Ɛna Mose bɛgyina nsraban no tia kaa sɛ, "Di ɔwɔ Awurade afa mmra me nkyɛn." Na Lewifoɔ nyinaa boaboa wɔn ano baa ne nkyɛn. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, momfa mo nkrantɛ mobɔ mo asene, na montwa nkɔ, na monsan mmra mfiri nsraban no tia nkotia, na monkunkum mo nuanom ne mo namfonom ne mo afipamfoɔ." Na Lewifoɔ no yɛɛ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ wɔn no. Na ɛda no ɔman no mu nnipa bɛyɛ 3,000 totɔe. Na Mose kaa sɛ, "Monyɛ me ho kronkron ma Awurade nnɛ, sɛ obiara bɛsɔre tia ne ba ne ne nua mpo, na mode nhyira ba mo so nnɛ." Na adeɛ kyeeɛ no,
Mose ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, mo deɛ moayɛ bɔne kɛse na afei mɛforo makɔ Awurade nkyɛn. Ebi a mɛtumi mapata ama mo bɔne no. na Mose sane kɔɔ Awurade nkyɛn kɔkaa sɛ, Ao, bɔne kɛseɛ na ɔman yi ayɛ, na wɔawɛ sika nyame afa. Na afei, sɛ wode wɔn bɔne no bɛfiri a, na sɛ nte saa a, pepa me nso firi wo nwoma a woatwerɛ no mu ɛ. na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, deɛ wayɛ me bɔne no ɔno na mɛpepa no mɛfiri me nwoma mu. Na afei kɔ na kogya ɔman no kɔ deɛ maka makyerɛ wo no. Hwɛ, me bɔfoɔ bɛdi w'anim, nanso da a mɛba abɛhwɛ wɔn no metua wɔn bɔne so ka. na sɛ wayɛ nantwie ba a Aaron yɔe no nti, Awurade haa ɔman no.